ɔsɔ ni asase nyinaa wura mobrohumfo agya edi animonyam ene na ase ema wo sɛ Awurade wo dɔ so nti ɔbɔ yɛn ho bae ene nso ame yɛ kwae sɛ yɛmfa asɛm mmere nkrɔfo ho asɛm a ɛbɛ wa hoɔden enta akyire na enye nhyirama yɛn ɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din mu amen amen. ɛba Nyankopɔn ase sɛ Awurade asa ayɛ adom ebio na ene nso ame yɛn ho kwae na ɛbɛfa na asɛm ne nyinaa yɛadwendwene ho na sɛde na nsan nyinaa yɛfiri ase a na Yesu yɛ bi fa ɛna ho asɛm sex ho asɛm ɛna Nyankopɔn ne gye ho ɛne na Nyankopɔn ne nye ho no yɛade yɛ ho ade sua hia paa yie na ɛnɛ no yɛpɛ sɛ yɛkasa akra nso ɛfa customary right ho bɛsɛ yɛkasa akra fa ho ne tumi boa na sɛ bi a ɔbaa ne ho ade yɛ na mbɛsɛ ne mi yɛkasa ne yɛfa yɛtu ho foɔ na ɛtumi ɛboa yɛn yɛhu sɛ ɛna deɛ na sex deɛ Nyankopɔn ɛbɔe ɛde ma awarefoɔ nti sex is for married couples nti awadeɛ mu nko ara ana ɛna ɛyɛ adwuma ɛde ka ɛhu ne saa and the sex outside of marriage no is sin before God sɛ nya awadeɛ mu deɛ a na obi na obi hyia a ana obi na obi da a wato Nyankopɔn mmara na ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim na yɛhu sɛ onipa wonya nnuru awadeɛ so nso deɛ a ne men try koraa don't try it sɛ wonya nnuru awadeɛ so deɛ a hu sɛ men nso nhwɛ koraa ebi sɛ Nyankopɔn asɛm mu no Bible mu no yɛni free sex biara hɔ yɛni free sex biara sɛ wono obi koraa wono obi ɛkɔda kwa daabi yɛni nipa nna kwa wono obi bɛda a na yɛ awadeɛ mu nya awadeɛ mu deɛ a na ɛyɛ mmaratoɔ ɛna waduru awadeɛ so a ɛmfa mpra kwan so na ɛnware obi a waduru awadeɛ so biara bɛma biara bɛwa wo biara no hwɛ yie ɛna wamfa mpra kwan so anware na ana mene Jewfo no nso yɛ adwene paa na Nyankopɔn asɛm nso na ɔmo yɛ adwene sɛ sex is permissible only within the context of marriage sɛ awadeɛ mu nko ara na ɛna ɛyɛ adwuma ɛkwan da hɔ sɛ nipa na onipa da ɔbaa ne bɛrima da but ɛyɛ awarefoɔ mu nko ara ɛna ɛwɔ sɛ ɛkɔ soɔ na yɛsua bebree hunu sexual offenses bebree a Nyankopɔn bi ani free Bible mu emra Bible bae ebisi nne no ɛna ho mmarato sɛm biara no dodo no ade yɛbɔbɔ so a na yɛkae ho kakra bi ehun sɛ deɛ fɛ ne premarital sex sɛ ɔbaa ne bɛrima ɛbɛware a ɔmo di kae dance no ehun sɛ ɛyɛ sexual offense ɛna ho mmarato extramarital sex bɛrima ɔne ne yere nko na wɔsɛ ɔmo da ndi sɛ wofiri wo yere akyi ɛna ɔbaa wofuru biara da watu Nyankopɔn mmara ɛyɛ na ho mmara ana ɔbaa wo bɛrima obiara firi ne yɔnko akyi ɛne nipa furu biara akɔda ɛyɛ mmarato Awurade anim ɛka ho asɛm ɛno nso ehun sɛ adultery nso ɛyɛ offense ɛyɛ sexual offense wɔ Nyankopɔn anim ɛna incest nso mogyafra obi ɔno ankasa ne busuani bɛda biara no nso watu Nyankopɔn mmara ɛyɛ na ho mmarato yɛhu sɛ prostitution nso ɛno nso ɛyɛ ɛnyɛ ahyɛwo nti ahyɛwoni no ankasa yɛtɔ mmara na obi ɔne ahyɛwoni biara bɛda biara nso no nso tutuni biara bɛda biara no ɔno nso atɔ mmara yɛhu sɛ homosexual bɛrima ne bɛrima da ɛno nso ɛyɛ na ho mmarato ɛyɛ sexual offense bestiality onipa ne aboa nso ɛda a ɔbaa ne aboa ɔbaa kɔda hɔ ma aboa fa no a wato mmara bɛrima nso kɔfa aboa a ɔno nso atɔ mmara ehun sɛ ne nyinaa no ɛyɛ bɔne ɛna anal sex ɔbaa sɛ bɛrima fa wo akyi a ɔbaa ka ɛno nso ehun sɛ ɛyɛ mmaratoɔ ne nyinaa no ɛyɛ na ho mmara a ɛna ho mmaratoɔ yɛka ho nsɛm bebree na one night stand nso ɛno nso sɛ bi obi ehun dako bi na ɔno nso ɛnya ɛnkofa nso na obi afa ne bɛyɛ bi ne nyinaa no ɛyɛ na baako o ɛyɛ apem o ɛyɛ na ho mmaratoɔ so ɔfa baako o fa apem o ne nyinaa nso ɛyɛ mmarato promiscuous ɛno nso ehun sɛ ɛno nso yɛ mmarato obi wɔ a ɔwɔ casual sexual partners bebree oni mmaa bebree ne sɛ mɛmasɛm ɛnde bebree ɔntena ɔbaa baako ho ne mpanafo bebree ɛno nso ehun sɛ ɛyɛ mmarato ɔmpana yɛ baako o ɔmpanafoɔ dɔɔso o ehun sɛ nyinaa no ɛntene ɛna afei cohabitation mpana wadeɛ enye ho adeɛ nso a ehun sɛ nyinaa no ɛntene wɔ Awurade anim na ɛbɛkenka Bible ne wade so bebree hɔ a nyame ma ho kwaya ebesu ebi ka kenka nyame asɛm no wɔ Matthew 19
Yesu ya omko busa farasi fo ne busa ne senti obetimi agya ne yere asem bia enti ana na ehwemu waye a agyenkwane de ma omo na fe yenhwe na nyame boa ya wade sua bi omu a ye ba besua na kire ekenka ho a Matthew 19:3-6 ba me na kai free emu waye Yesu de ma 5-6 ho ena oka se yenti na onipa begya naja ene ena na ode ne ho akobata akofam ne yere ho na won ba enu abaye ho na mokoro enti na onaso enye mienu bio nimu wo ye ho na mokoro enti de Onyankopɔn de abomo no ma onipa ntetim Awurade asɛm ni Onyankopɔn ma ho kwaye ya wade sua bebre ho a ye besua eno so hia pa what God has joined together adesua bi a edamakoma so Onyame bo anan so adesua yechi ebere sem no ebesua ho asɛm pa ebesua bibi afa divorce ho awaregya ye ho nsɛm dɔɔso pa o Bible mo ebesua pa authority eno so yebekɔso ne aboso ebesua awaresɛ ho asɛm na me bo anso emere nsem no yebehwɛ intermarriage sɛ ebia etene sɛ okristoni timi ware ebia okristofo mu nko an ye ware ana okristoni betima ware kramoni ana obetima ware wiase ni obetima ware hindu ni ana sɛ yebehwɛ intermarriage sɛ etene Onyankopɔn no me sɛ oman Ghana ni ekware Togo ni ana ni nyina intermarriage ame bo ebeka ho asɛm na homosexual de ye mo yebekɔso ebenyam na ka ho asɛm pa yie pa na ni nyina echi no yebehwɛ bibi efe ne multiple marriage aware dodo Bible no gitum ana sɛ Bible no nyintum one man one wife ana sɛ Bible no eje multiple marriage tum ana nyame bo a yebehwɛ nti ase Matthew ka sɛ mekire wo se onipa begya naja na ode ne ho akobata akofam ne yere ho na omo enye baanu bio ne mu afedi omo ye honamokoro nyame bo ade sua ha nsɛm bebre nu asua ehia papa ha wanka sɛ oba begya naja ana ne na ho na ode ne ho akofam ne kunu ho enye oba na de ne akofam be ma ho ni mo se be ma na de ne akofam ne yere ho ti wo wutie mhweni ye wo oba hwasem ne yie o se ye nti na onipa begya naja ne na ho na ode ne ho akofam ne yere ho ni mo nya sɛ eyire na de no ekofam be ma no ho ye he no nso ena afi nso yebesua ebehu sɛ wanga so nipa begya naja ne na ho na ode ne ho akofam ne mpena ho ode ne ho akofam ne mpena ho saa me minim nipa ode ho afam no ho ise bia nipa ode ho afam no sɛ nya wo yere de ya wo tu Nyankopɔn wo tia sɛ ne mmra ko Bible no kyerɛ sɛ bema ebegya opapa ene o maame ho na ode ne ho akofam ne yere ho nya ne mpena ho obu ode ne ho afam oba bia enya ne yere ho ayatimu a intimente ni antimiantimu na atemu la no ho ne yebatimu ada Awurade betena atemu fita kokurku na esono na obedi nipa nyina asem no na obebu nipa nyina ten no saa mmere no ena na awade ne ye ho no na case kese ebeba ndi minim de saa mmere wodo ho akofam no ho wodo ho afam oba bia enya wo yere ho ana ko wose onipa begya naja ho na ode ne ho akofam na yere ho na omo na so enye bienu bio ne mom omo ye honamokoro nyame boa ebesua ehu asem yie pa nti enhwe aware unse se ohwe Greek asa ode twere awade no a efene gemos na gemos no ohwe New Testament no je New Testament mo no de efene awade ana ayofro no Greek asa ode twere ne efene no gemos na according to TS definition you know a wedding or marriage festival. And answer second meaning is an answer marriage or matrimony. Marriage or marriage. And answer matrimony. The emphasis here, you say, you can't give most of the Bible mono. Greekers are a trade, you know. So I gave most no translators, no. Almost translate about English language mono. Almost use no, maybe almost use no wedding. Maybe once almost use no marriage. The Jamaica about marriage any wedding in terms of here. Na say o Bible mu asa game os you kura no a ye etimi na wo say wedding na etimi na wo say marriage no sa word game os no King James version no o mention no 16 times. We are marriage nko no use no 9 times. New Testament we use 9 times. The word game os no e ma marriage and a wedding so we use no 7 times. Ni nyina de e kire the word yo marriage yo ni nyina aye gamos na ya na asem ade ba ko ya na e mo pa akase admimi no se
ye waso asori bi wo ho a na asafo bi wo ho na se oba be ma ye ne ho ade kura wi a na obi a wa anya wedding ana onye blessing a ye ma ne kwa ma no enkwa awurade adidi ana ye mo pa nyame bo ebehwe no kura mu pa se etene ana se ya ye oba ho ade awie na wakọ bibia to atwa nenso asori se ye ma nkọ communion you say why you wear the answer no ye behwe no kura efa ho pa because and then the word gamos no na e kire san ye behwe nsunsuni e nyame bo e behwe nsunsuni e da nsunsuni bi da marriage any wedding tamode a nyame bo e behwe na yesua ho asem say yesua what God has joined together e be yin se mebere pa di pa ne mom nye si ya ne be kan nyame bo a e bere sem ye behwe saa nsem yesu na timi aboa ye na me de me se yeni ankasa de so bi ba ye na ase ne eteche ne de a se woyo unyaye oba ho ade nko awie na busua na gitum nko ade a editum se eyawade gamos eyawade ndi e ba sa ade a ede ma kwa ma kwa awurade adidi me se wade ne ho te ti asorofo a omo emma kwae ma nkofo bi sa anko awurade adidi no nyame bu e behwe se ani nyame asem kwa ana etia bible no se tia bible ne yehu pa ne de nka ho asem yehu se awade ye kan nyina no culture nso edi mu akwetene pa yie babura awade ne culture di mu akwetene pa koso bia be ware a ejina ni kurom amamre so ana amamre ejina ni kurom amamre so culture ne mun culture bia no a etia bible de ye mfa ye won hyase mutini bia de culture bia na etia bible ni mun culture entia bible bia de nyame asem a ene ye fen asetena kwai culture na kwai asetena ekwai ekwai e fa so tena se e fa so ye awade e fa so chia anom ne adade nti ne ndi ne mfiri bible mu ne nyina no ho asem o bible mu nanso no se etia twere kronkron de ide mpanimfo e beto so o moye no no mo anhye de ato no se etia twere kronkron de a enani se ye fa so ye nhyɛ no so ye penkwa de a ndi awade culture bia be kire wo se ene oba no enna ansana wawa no bia wan no ho ade bia nye culture papa maka ho asem ni mo ye no ho ade berafie me ye oba no ho ade ani nyame asem kɔ ye he no so nti oman ekɔ oman ahodo so ene abusua ahodo bebre mu obia okwan ya ofa so eye oba ho ade ekwan ya fa so wade ekwan ya ye fa so wade na nya kwan ba akopɛ bible de wo se oba awade nyankopɔn de tumu ni awade ye ho tie ni mo ekwan ne de bible no heda ntwa sa anto say obia ba ware a omfa ekwawe omfa asante amamere so ana omfa alatafo amamere so na enwade bi ni mo nyankopɔn ede culture tum di alatafo wo mo culture hausa fo mo culture mo fa so wade ebe fo mo de gafo nso wo mo de dagomba fo bia kanfo wo mo de tifa wo de so ne ware wamfa so wato nyankopɔn mra ye he no nso bebre na timi aboa ye ti awade ejina culture so nimum enye 100% cause we awale no ekwan ya ebi efa so no a process no a ana procedure no a emu bi wo ho a na enye emu bi won so a na ye entine ma na nye 100% no to nyankopɔn edutum se onipa bi e ba ware a omfa amamere kwan so na wonye oba no ho ade na omeye ne yire New Testament again kai so nkai nyankopɔn asem kora wo 1 Thessalonians 4:3-5 wa wose yeli ni nyankopɔn pɛ mo ahotie se mo nyi mo ho mfre dwama momu mu bia nya ono a na yere ahotie ne ani die mu yemu se aware se fa ahotie kwan so ono oba ne na ansa tu wa wo be ware bia na wutie ni bia ono oba ne da yefi maka se enna awade achi no yefi wo nyankopɔn anim awade achi no se ono obi da pɛ na enya wo yere no a ana wukunu no a yefi wo awurade anim wo to asafo awurade Israel nyankopɔn mra wamfa ni die no obuo a mawurade wudi wa ankasa wakono achi wo ye de wa wo pɛ tese wa ankasa mia ho kwa asa mia de mia mepɛ minsu asafo awurade wakan so memfa nya dwuma medi makono achi eda bi nso ba na awurade betena ase na obadwere asase so mratofo nyina saa mra no na asam kase beto ye nti awade se fa ni die kwan so ba ko hu abusuafo na waye oba no ho ade na ase nyankopɔn ni monyam nti de omu ane se obekɔdo nipa abusuani mu owotumi enkyɛ na afi wakɔsrɛ oba no ne de oba na ma no waye no ho ade no obɛyɛ wo yere no obɛyɛ wo yere
Nyankopɔn agye atum Nyankopɔn hyira wade no so na so ndwie nso timi aba wade no mu nti obema bia ate asese se wonye oba ho ade a ya na abusua no omonta mu papa abusua no se ukom na onu oba beto na wonye no ho ade ya na wonye ni die papa wa abusua no mu kyeno nso saa nso na ebi se ya na omofa ne se of oba na bonten te wa mfa obu ama no ama abusua no abonten na hu oba na amfa no eye mfom so oba no so yenye ho ade nso a ya na wani monyam sua wo yo oba na be ma bi afa na onye ho ade a ya na eno nso unta eni ani monyam ehe no nso pa ye pa ye nware ye mfa oba obonten na eno ano no se bia dance ase onu oba ne kosia party ase a ana se sports stadium hu oba no a na otudu achi edwemu ana sa sori mu obu okra wo man left okra no a wo man left na afa ofa ne tonaka mu okra no a ehwa no ano no oba betena ofisi ya no ba ye wo yere no se hwa na otudu achi ade eni se ebasa se ma ema no ye ma ye bo ye din obi ma wo left ya ana se be bi no ekeka na bonten a na no ano no na ehwa ne de ehwa ma be ma no na edu nachi na efiri hoko no ano wa mehu abusua wa anya wo afa ni die bia mabusua no enye mfom so ti wo se wo ba ye wo ho ade amamre kwan so ye tena se abusua tena se na danse ye bamu sampa wo ne de wa ma wade na aye nsira ene Nyankopɔn asem enum na tena Nyankopɔn anim ni munya bonten so obi ehu wo no a na no ano no abi eno a ne edi be me bi achi obu ameka sei be me bi hia no sports stadium and no that oda na chi o man left oda na chi ono ne kosia party ase eho wedding bi ase no kosia no ne keka ye oda na chi eye mfom so wo se de Nyankopɔn de aboma nipa ne tim wo se onipa be jana jana na ho no akobata akofam ne yene ho na ne mpra ho ti be me bi ne ho afam ho dendenden na wonte hu jae na won so wonte hu jae e mrato awurade anim ye yire ne ye ho fam ne ho na moni ye mpana e ba sa yitia ba ye bo no na afade ba akubia meka bio se awade na me se e fa mamere kwan so ntino so obi be ware ye nso ye ma no mo a ya ye mamodi bebre se ye masisie sika no nya kase bebre eno nso ntamwa so hwe Jacob when kai Genesis chapter 29 twere 29 18 to 30 Jacob kwanya Laban ede ne efa so no na anya kura osumunkwa 7 years wages and odi ye oba ho ade 14 years wages no di nya ma me nu ware ye aden ni boy dem papa on hwe ni nwa so ma no 14 years ade achi aduada odo mo kwadidie ebenada didie no odo mo kono no mo basa ada awia kata ban wonamu ensu oto a wonamu wo hwe no saa endakuru bia nsenke ebade a nke ye mark ne day mark a chekehwe sankwa 14 years odo nya ma me nu ware ye na obi a wo adwuma pa na adwuma 7 years wages and ade ko ware wo ba ade ya na se yani a ya wo mama no ankofo ebe fia bai abesro ma awade no mum ye nkoye se Jacob die bi Laban de na asisie woni mu enya wo me se omo negotiation de won ne kan no te ase de opo ba no wo se me de oba no mama wo wadi se watu ase ansam de me de na ma won so opo ba no de be na abaye ne hu do bi adika be wura wo mu enne de bebo ebo bi ebo bia no wo beje ye hwe no so ba sa nso ana nta emwa wofo no ya yemomode ya bebre pa na ewo me se bride price no enya fix de fe no Dory no enya fix obia betumi agye de oped ya mamre mu no but amamre ba be fix nso de se na ye ko Israel mu atetemire no de na virgin price no and na fix to be ko ware obabunu de ya onim se senti be ma bia ja odi ba de ana odi pa na ja onim se me ko hu abusuafo ka mebonnie na ya hasen de ye ntan hu ne sa but the American say so be ware ye ma ye mamode ana ye nteso na ya na ye mabo ne ye denden de eska mema efiri awade mu na nso no so nkyere se wo hu so awade nso hwe na mentente you very careful na oba de ye ma ye bo ye dia so the tb na Nyankopɔn so be bo aye ama ye nya be ma bi a ono nso commission no so nyame na obe wa aye we Jacob die ye ba aye ya na papa yi o genis ka kasie envie nso e kire kura ne ma no kura kan se ye papa kura wato ye papa ton ye eni japadie bia we papa nsem asemi ba o ne Jacob ntem no asema mo ka kire Jacob nsa ye papa wa nton ye ne waton ye sika wadi enya wadi awie afena fe adwene be benu akwara bankwada ne ti enka Nyankopɔn asem wo Genesis chapter 31 ti wo ton wo ba akwada no di bibi tu ne tirim
anti ya enye bride price no enye reasonable kakra enye moderate eno a enye se bia enye bibia so pa na enye bibi nso ye se tinchine kakraka da bi ni mo du mebi nso nipa na obewa oba no wo hwe ne ho na wabɔ no bo eno nso ye hia obu wa ne bibi wo no ho obu wo nso na bibi ni ne ho papa na wo hwe be ma obewa oba no a wonu ahunu kra hu se hu se do tie obu wo nso otumi se ampa sika ese ne botom pa wo hwe ɛho na yenkenka awe nwie na afa yedika to ho for Genesis chapter 31 14 to 15 no wa se na Rahel ne Leah ebuase no se yeda so wo chefa ana se japade bi wo yaja fi ana wa mu ya hoho ebi se waton yen na wadi ye tri sika no awie unsa afi Jacob afi unsa nkwara no kwa unsa afi di papa kwara no maton wo mo o papa ton wo mo ndi nkwara adwene kwara afi wo papa so ese afi nkwara omonya adwene se no ede be kwara na afi awade yi wabu ba be ma yikwase ne hu ne manyina waje awade aba so de be kwara be ma wo de be hweye be ma ka ska kakra ngo wabre nyina mfie eduna nie wama be ma ya adwuma di ne hu sika nyina ne hu ne manyina ese ye betena de be kwara ne de betena on afi no master te kwara edwendwena fo mo bibi kwara tie mbapa no na fo mo dwene so mbapa anwene wo mo ho mbapa anwene wo mo se ya ton wo mto wo baba hwe no wa nton no wo baba na obi be fie so obe ye no ho ade nton no disika ese reasonable near reasonable de ntiase o mu na timi aboa pa ye pa no he Jacob na ire no mu asem mo kan ye nie ti ya ni a engofo ebe ware ye ma no ye mo ni bebre se ye nton ye ma no na ba sa ense Nyankopon a wote ase no anim onyam ye hwe David nso so ka Nyankopon asem no awo 1 Samuel 18:20 to 27 nso a ebe hu de David nso ye na hwe Jacob die yi a Jacob na so ope ma ni opo oba no so ntino on se ofa kwan bia so bre esam fifire 7 years odo oba no awade nso hu hia no eni sa awade hu hia ye nso ye po obi dia emmo den se ye besiesie ho David nso sa ono nso bu ono nso so ntam no o se so ode ne baba be ma David awade a je se David ko fa Filistifo mema omo mema ne wedie no onfa maako nkwa 100 nemra onse ne bo ne wode ne baba Mikaya mana ware ba akokora nya yize okotwa obi bema maako nkwa se 100 na wo ba nso obehwesa anotwa no nya sa se obi anka ni atia otwa ba akoro bituma twetwem ba miensa ba do ba obehwa no sa ano no enie no hu sa mpam ti maako oba ode begu ma ne kenkaye na sonye ansa no de no ema wade ope no ope Mikaya odo no ode ne nkwato ne nsam wantra wanka se bia obi mu wa no anti hase ni de kan se edu bia ye ne ya awofo no ye momoden se obi baba ware ye ma ye ma ne ntra so bebre na ya de ehu hia pa ye pa na David nso wantra wanka se ofo ba no nso no to da bi ode ne nkwato ne nsam saa ne hu Jacob so sam fifire no de nya ya ma no ware ye ti se obi fana boden so at times no ubu oba no and do bia meka se ma na reasonable emfa wo ba ma fofo saa ena enyine emane bo nso nye dendenden saa ni mu enye ho ne ho na wo ba ma fofo be ma ne be fa ne fofo ena wo ma ne bo ye dendenden nso ankara be nso oton na ma na nso enye ti ya mama ni bebre se ye be hwe ni yie na wa anya dia David wotena ho nso wo be ware a wono ba bi ho yesi na anye no ho ade na nso do na de a hweye no anka se minisika ana me hwe oba ne kakra ana me hwe be ma ne kakra da bi o da kono Nyankopon ammo woni batie no na won kati asefo ho na wuji Nyankopon ko to na wokokon asem sei oba na ne te onye no ho ade no a wonso won ne da na ne hia mu se de warefo ye no na wonye no ho ade no na ye mmara to Nyankopon anim no wa momode no anka se minisika me hwe de kakra meye onemeye wochina meye na fe bibi bobom na odoma nkoma wo be fa wo kwa na fe die na wokọ fan Onyankopon ko to nso ekogina won so a won so obi nka bi maye na fe nya no yie bia nso bi se yate ye hunu se awade bia no oba ye no ho ade a na Bible ne dutumu ye nya ho ade a awade no anya awade Onyankopon anim Onyankopon awade nso a wono obi nso na sa na awade asem no eka ti yenye very careful pa ye pa nti se o be ware de no asiesie ho
obi obeware bia sesio se oba no de eni ese de tre bia ndo koye no ho ade nya saa ne beda na wanya ne ho ade obewu akwhye saa na Awurade asem aka nti se obeware nko ade ane ya hoboa obi a wotie mi bia no se obeware nko ade a ya hoboa baabi wo a obenya ne easy baabi wo nso a unya ne easy baabi wo a ene wakwa a obenya oba no ebi a ekwa kakra edem baabi wo nso akwa no ebi a nem ndi baabi edamu no eye na wo adwene se wo nware nso de a ene ne jese ne no ano go Jewfo no se Jewfo ndi o maka se Jewfo ka se me amane ho pa wo se a man without a wife is incomplete and then a woman without a husband is incomplete bema bia so wonni yiri a ana utosini so wo so wo ware de a a man without a wife is incomplete and it's oh opeso ye complete we muade a na oba bia no opeso ye muade a kese ne ne so oba ba ye muade a ne ye sampa okunu bema nso so wonni yiri nso ana utosini woni ma bebre mu ye he no nso ni mo nso epese ye ware nso de a ene ne ye momodin se ye besi ye ho enu ntina na mi tofo se obia ono obeti wo se empana wade na abusua no ampa nipa ni mesa semesi wo ho won kwanti no se wo pe nkwade na wonya nya ahoboa anya ahoden se oba koye oba no ho ade de asisi e woni ne ntim separation emra mamonna na siesi ho na enwntwe wona asi o enwntwe wona asi kura na obi wo nti ade efe na cohabitation from day one emra to nyangopo nim se woni oba na wo woni oba na wo ye se mo ensia mo num mo nyama nana ewo mu se mo nyini se wonyini ye empana wade eye mrato wonyangopo nim eni siesi won so ba koye oba no ho ade na ma oba no ne ho ate na won so ho ate enu ntina make us sense obi so ba na oba ba ye oba ho ade obi wa ne oba na tena ba ma no obi ba ye oba ho ade na bi empana wade bi ne oba wo je ne kakra bi na ma no ho ate na mo nya fe na bi a ye be sisi ye ka nyina de gu oba no so obi won so abọ no ka no ba ma bi be wa no a ene de wo no ba ma na betena se ba de ni se ye ma ne bo ne kasi bebre na so unya ahoboa de nkwani mu obia mo ma ya ma itira de no so nya kakaka bebre nso be bo be ma ne hu ye no so pa ye pa nti mo me nte ye ho nti de meka bio ne se oba bia no be makura no be ware ahwe na wa ma ho kwa ma woni na ne dansa se wono da ebedu mebeni ana dume bia nyame amwa didi e baba wade no makura na ebesua ena be ma bia nso onya ahoboa so be wa nso ma be ma mfa woni jiwani be ma bia de so opoba aware opoba ne boarding ni mo opoba adina ni dia oba be obenya bi ne beda ti bia wo ho na be ma bi no de da no omode edeji omode wo didi wo mani a twe ho ate ma bia mfa woni jinani be ma de hu se wo mre wo fodi a do ba jinani ne du awade so de ompe de wo fo opede ne boarding eni o so wo ba o ma wo boye den nya sa be ma bia hu no so penalty akira no emema de wo didi wo mani anya kura edu awade so da ho obi anwa me go obi e po ba ne boarding oba owa no omfi na chinya basabasa ti yenye very careful pay ye pa ntimi nua no ma na mutie me ene wa nyankopon asema ba wonche ya wutie bo modi an se unu obi ti wona wonye ne ho ade a koye na wo siesie won so David wan tna wo sa odo oba no ode ne nkwato ne nsam e ma otu ana mon Jacob nso osam fifire envie nso 7 years wages ode nya oba ware ye na wo de ne abonbo a na se no wo nkoye oba no ho ade won so ne da ane ene sei won so sa per heaven wo pe heaven akọ unu oba no nso da oba anya wo yire nyankopon no wasiesie heaven nso sa de wo yemfa ma menche ene se no anso no nipa eye madofonom moma ye nso nyankopon na yente ye ho mfiri boni bia ho ene de meka ne se awade eye pa ye ne mo se onipa beja na ja ene nna ho na ode ho akofam na yire nya ne mpena ho ti hwana de no ho afam ho hwan na ode ne ho afam ho ene de obi de ne ho afam ho se nya wade ade a wo se tetimu de waya se ne ya no start ya ene ya atwo ho na nyankopon anyew na awade mu nko na ya adwuma apart from awade mu no ena ya marato nyankopon nim na wo yire nko na wo so ne da na so wo yire nko na so ne da de na so wo siesie wo yire na wo no wo yire da wonya ne dia na enye sa de a wo yire de na so de se de wo ne yire wo kunu de na so de se de wo ni kunu because wi ase na esai
enema elsa wade ena ema egu awade dɔɔso bebree awade bebree no agu adwene mu awade bebree no agu adwene mu wa de agu adwene mu bɔ mpa ma wɔ sɛ awurade onhu mɔbɔ na onyane awade no na anya awade ɛte ase wɔ adwene mu na awurade atimi agye wo nkwa yɛyɛ ho ade ana ɛma moma yɛ boɔ nyɛ den obi fa wa ana obi kyɛ wade a ana nkɔyɛ sɛ ohun baabi ɛna ohun wa ɛna wɔto di n'akyie ɛnɛ mede asɛm no aba na wie yɛ kɔ nipa a wɔtumi nkyɛe na kɔsrɛ ɔbaa no ɛfrɛ busuafoɔ no nkyɛe ne yɛmfa ɔbaa no ma wo na ɔwadeɛ no ho tumi aba ne muonyam na ɔwadeɛ no tumi ayɛ nhyira yɛ wo ho adeɛ a ɔho te yɛnyɛ wo ho adeɛ deɛ a ɔho nte wɔ awurade anim ɛfi wɔ hɔ heaven na ɛba no wonka ho wonya nware yɛ deɛ a menka nhwɛ ɛnkɔ wɔ koraa yihu asɛm firi wo tirim siesie hɔ wone ɔbaa nso bɛware a deɛ bi ɛde nna bɛba biara no hwɛ ho firi ho ɛnka sɛ bɛma no ɔno wo nansa anaa ma me ne wo nansa woyɛ saa woato Nyankopɔn mmra ɛmi bɛbu saa deɛ nti a ɔbaa no abɛwɔ a wopɛ sɛ ɔne ne da ansa ɔnya bɛyɛ wo deɛ awie a afei na da hɔ afei bɛwie sɛ koraa na afei ahoɔden a ɔne ne koraa de yɛ koraa na afei na ni hɔ nti mo yɛnto yɛ bo ase na Nyankopɔn bɔ maa ho woware nko adeɛ a ɛbɛyɛ wo deɛ forever yɛsɛ Nyankopɔn sɛ wohu yɛ mmɔbɔ na ɛnɛ asɛm a yɛte yɛne a yɛdi ho wofɔ no yɛntimi mfiri mu ɛwɔ Yesu din mu yɛbɔ mpaeɛ ɔkronkronni ne asafo awurade ɛnɛ wasɛm waba so sɛ hu yɛ mmɔbɔ na yɛntimi mfa ɛkwan wei so na yɛne ankrɔfoɔ nso ɛba fie abayɛ yɛ ma ho adeɛ no awurade Nyankopɔn yɛ mmɔbɔ ne kɛse deɛ oni bie ba a yɛahwɛ ne ho ne akyagye deɛ obie nso ba nso a yɛahwɛ ne ho ne atumi akyagye ne mu ne nyinaa nso ɛmfa ne kwan so na ɛnhyɛ wɔ ne mu onyam ɛbɔ mpaeɛ de ɔman Ghana nso hyɛ wo nsa awurade kɔ so a na bɔ ɔman ho ba ne hyira wɔ man ɛda wase ɛwɔ ne awurade Yesu din mu amen. Amen.